Yo, so for me, my kwaba, and social media IGP show so. And social media IGP show no what dear kunya, what is swa. Who share ya men so me or chiami, me do want chiami na abribia me dro, me din sampa ebro. Debia me cancer social media IGP, and can never catch her say echo me. Now, bro, for Cassan, I catch her say no size. Na can force I catch her say me nimni mechi, obie anyone. I na dia IGP matnase na magia konye ensam no de ne etwagu ne de mu odin a me da sorry ye me fun so ayema ena na me di bi tuawo efia santo akofa bai kofa singa ton me kasa ton na waji su kuka ton no waji so standard ton no waji su speaker ton ai sa ton ya na no abriwa bi say wo ye chiwinga ton ena obi nso so ye kuka ton ena obi sole standard ton na yanda sole nso so ai asokwa nene tinu kwa sakola bi ai sakola sa papa ya wo wuye odi asabe piem e wo mangana no de wa ma oba be ma oba abayo bi a wono nso so wasene ni tiri ho ete sa ahwehwe I was here friend Safowaah and so akofa speaker ton e di aba speaker ton no ne dia ni so obe preach obe ka ware sam wo obe kasa obe kasa ma IGP me kro obe ka me de saba ye yesi kwaso obe fa wontoma ya tie ni din na ba ya ni ti hu ya aya sakola ye onu so odi speaker ton e bre ye fofi antoata ene odware na bamo IGP ena me mpesa me kasa no ebe ye tenti because me hu preme na minim se wo a wo hwa me wo so hu preme ti yanko ni yanko hye edu Safowaah speaker ton no ono so ne dia no enyu obi ena fra wo eti sister wo hye na wo ntumi a china tima wo baby I think say awie ya no video na chi no wo be hunu dia nti a IGP na ka sa asem eti yanko ni yanko hye mfoni no ya ba mato aso. One, two. Video no na me no mi anu nyina ya kwahwa aba sister why na asoma wo why you wutinu ho saba kufuofu kwan why na asoma ho a wutu wa tonko enhwehwe ni mu aya na IGP dan na ya na binu mo ntemase Ghana for ebibifu ankasa no twini Ghana asbeka cho say bibini so ye nipa because ebibifu ye so de ma ye ya ma na ye tan say do Safowaah petri wa babasi asne wutiri kwa saba kufuofu kwan asa ye wanimu cho wanimu hu ade abetu awoda wa na asoma wo hwan pa na asoma wa wugu hu animu asesa na afedo won say da bia meka say enkwan krokra ekum bema won se hwa afiasanto wani ya de afiasanto ade yi atoto saa ba mu a kuka ton yi ene sa speaker ton ya hu se difference wom Ghana for so mo abra ton no mo ya ma na ya tan speaker ton de ane de yi ene wo do Safowaah wo bas saman se bema saman se girl saman se woman no ka wasa wo pe bibi fo wo betimi aye bibi e chan sa speaker ton no wo betimi aye bibi e chan we say na dia wo di ba ye de sister e ye nhwani mu any fame na wo pe afia ka wo kasa wo pre wo dodo wo ye petre wan kasa wo ye petre wo ye petre ba bia jimu jene wo pesa ha ye hu sa ha edu Safowaah so ho masa peda bi tena na jade wo kira na wo di ya ni hu ewura na nkwala no wo mu wutire wonya na wasanda wutu wo ye photo no wo hu bi de wo jina hwe mo ahwe so wo wura na Ghana for nkwala
Ghana for yɛkyerɛ yɛ ho IGP da bia meka sɛ mendɔ wɔ bi mentaa wɔ bi wɔn yɛyɛ adeɛ na yɛsɔ biribi mu a yɛyɛ na yɛtan sɛ yɛanhwɛ yɛ Guinness record for no ɔmo bɛyi Ghana for afim because yɛyɛ ama na yɛtan wɔbia wɔ excuse a ɔde ba wɔbi sɛ mede me deɛ akɔto wɔ sɛ wɔbi sɛ me yɛ sɛ dabi too much everything is bad yɛn toto so yɛn tete nneɛma so yɛn tete nneɛma so because deɛ yɛyɛ ne deɛ ɛyɛ tan hwɛ n'ano maame abrewa yɛ tis maame wɔn nso so wɔyɛ chingaton. What is all this? What is the meaning of all this? This doesn't make sense. Young creative bibi for floor. Young creative bibi for floor and for my own. Then yes, you will be confirmed bibi ba koba. Na yen ni aje sa ni eguso. Eka say. We a foot to IGP. Mentai edu Safowaah. And a mentai stand out on. And a mentai chingaton no. Nemo na adia be boa ye nyina eya mema dwenkyerɛ na memeka enu nti na meka kyerɛ wo sɛ wo hwɛ screen asia numbers na wo ho no wo so betimi afa na so de wa dwenkyerɛ aba IGP ene emre ni nti aha na emra na ma me kwan esa memfa wo nsi da foforo ye beto aso makraw bye bye.